Contraception day no eho ena yako akwaji na yemfri ho no mo na yenko ensemfofro emu a Dormaahene ye wodoma eyo sajefo si ade ye doctor Agyemambedu wode kokobon nsema mahemfo ehya na sinyina se ade ba akuya ne bonyoso ye Galamsey ti uyo hina na asa uyo dikro bi wone mpotem ho na so ama kwan ya mafoma gudie to ye namra kwan so ebi kwaso wo mpotem ho de na se obeyu na sempaboa enche kra na wode se afutue ma so mo ehya na sinyina hwe wonche wo ho emfri Galamsey Council aya amamre ene amane ama ahemfo mensa aso afenemu esai ewo abanprede ase ahemfie wondin ene baafo de ikusi ajeyi akane na woye dwemtinani a woda Dormaahene Poultry Farmers Association ano sese woye nsu ase hene baafo amu edinkra eye kosopre ya akromu hene ene opon yebo a wono nso eye jase hene adwumadie na se no ena Dormaahene Osajefo osiade ye Dr. Agyemambedu a wotoso mienu ehye ahemfu miensan a waso afenemu esai nyina se kwan boni amanfo fa so etu fom agudie ewo ne kuro ni mu no danni enye ho kura na wabokokose se obema ahemfu nyina de wonsa ahye nkrata ase se de be ya obi biara a obema manfo afa akwan boni so etu fom agudie ewo ne kuro mu no watu nade so na da dua ya kwa ho asase ne so Gala and Galamsey mrama ho kwana baya nyono what is she be begusu abaye de bayo na mama ba se asase abasa asase no na bebe sai se be sai kama ya asase ba ne ne yekoye su adwuman enne ya meka se nipa mako nwotwe ka koche be de ba koma a police for ahemfu miensan a wonum eso afenemu esaye no ene amane boni etwetwe nkomo na ekasafa Galamsey hono ye nyina nim se Galamsey no eya dia dwumadia ekoso Ghana enye emwa yensuwansuwa emwa yekwaya nananum ja hode ma ye enti ye ekoso no sa anhwe yi a ebeduru mrebi asase a ye de beye koko anase cashew ye nya bibie ye nsu a ye nom nyina nsoso Galamsey asay no enu nti ye hunu se ye nchirima no endi daache enti de nanakan no ye nsu ye behwemu kana se ye ayemfofoforo a ye beka osajefo mpanyine ho no ye behwe se yeso ye mantamu ana ye mpesu yeso babia no Galamsey ekoso a ye de ye na mbesi fam